Premtobre Kasee da ogiso show Adom TV no na ye ko Western Nzema Traditional Council na nanom ye wo ho wato mantemu ene die na nanom so ma ye krado se ye de fango hu hye ba ho no mu a wo ma ye krado so mo ebeta kire ye no koso wo jomro mansini mu wato mantemu na nanom ne Adom TV etoso Safa ngwa adwuma yi a wode eba dwomoro mansinimu watoye mantemu yi ananom ahemfo ekyerese eka aban hyehye yi a wopese wode mpuntu eba mantem ne ho bi senti wode wahoden ataachire ensemtwerefo nhyiamu a ananom ewo Nzema Traditional Area eye ase ena wode etu dwase enipa bi ekasa se ahemfo no empene saa fango adwumadi a aban ede ba no eso enye nokreda esanse wo mo eje asase yantem emu ede ama aban a wopese wode hye adwumadi no ase nana avo nwia wotoso enum ena gina nananom ahemfo anemu ekasaye na wode tu dwase wogidi yese sa adwumadie yi emama buru na adwuma ya ebesanso ede dwomoro akọ adwaman so a enipa pi frɛ chiche ne bencheye ebeba omayi mu ne senti opereso som awurai nti se awurai e decide so the asase ema obi a nobody can stop it nti ebesa mo ti asese awura na atena so ne nko enfa atwen se sa asase 20,000 acres na ban ebisa no Western Nzema obetumi anya de ama omo ye ne nanan ma gye nanan ma ade na affect me no ma gye omo ye aye ready say sa na ya available nti ye pese mo ti ahye say sa 20,000 acres na aban ebisa no you need problem with it I ready ye de ma aban for the petroleum development hub ye de ama no nti ye pese aban yen say ye pressure anko ma wie bibia mpo ma aban aba be cut short ama omotumi start adwuma no anu si yepe ena ahemfo nkaye ba esemtwerefo nhyiamu na senso ene Adom Kasee etwetwe enkomo na wode wadwenkyere etudwa ho Nzema ni nyina la yepenyi ne nanan awura no je detect ne mo petroleum home no ban oba yebenya faso pi yemani nyina benya adwuma ye nhyɛ de Nzema ye wosum adwuma bi a ne ho na asase oda ho nso onye ne nyipa batrando asase no oda ho tatra na asase na o kan de wode ya mai wode ya mani wajiska yi nyina onya no kon akopa Adom na dwuma Kasee we ye de ba dwomoro ha no ma ya hemfo ya wo ha nyina ye kitam